Ada a ɔbɛba no, Slow down. ɛsɛ sɛ ɔma me role that day, that day no nko ara. Anwummere na yɛkɔ akɔfa no no, wo deɛ ma me that So role deɛ ne ketewa national bi. security boss. Yɛmmɔ, yɛmmɔ small ayi bi wɔ hɔnom. Very well. Yɛnyɛ saa welcome no kama kama kama. Ewie a afei me post no asa. Na ɛde Kanofo Atta ɛba a yɛbɛkɔ akɔda fie. Director failed ɛyɛ operations ɛɛ ne din de Hopeson Adɔyɛ ɛɛ aberanteɛ mo akɔ aba. Mejọ so mi nua. Arise Ghana fo. Yɛka director of uh, yeah, field Field operations operations. na mɛma no nyɛ w'adwene mu kasere ne. Hey, hey. Yɛ just Dabi. like woyɛ national organizer. Ade yɛ yɛ akyɛ Obi a wɔyɛ field operations na wowɔ wowɔ terminal three hɔ no yɛn ho nneɛma a woyɛ wɔ hɔ a asante bedi atuo mu wɔn ntumi ne wo bɛso mu yɛ wɔn ntumi nya Mese, ade a ɛde kan bɛba sɛdeɛ mɛmunumunu airport hɔ no. Sɛ hɔ yɛ wo dea. Mekɔtɔ dawuro. Wo hia Nsansan yɛbɛbɔ ne nyinaa. Ɛwɔ hɔ na sɛ hɔ ne yɛbɛda na ɛde kanofo ata ɛba a yɛbɛkɔ akɔda fie. Na AG mu nya yi sɛ de no ba na ɔmo ama yɛ ante adeɛ de bɛyɛ Na ɔmo no. mo ntie tere ɛda na ɛde bɛkɔ no sɛ ohun mo mo ba court. That's right. Asɛ de bɛdi etuo no wɔ hɔ, nsakoma no wɔ hɔ, wɔn mu nkɔfoɔ no nyinaa. Ɔmo gya mo kwan, ɔmo wɔ mo ti kɔ. Ɔmo wɔ That's ɛti right. kɔ. Ɔmo wɔ ti kɔ akɔtum. Na mehwɛ kaadi mbɛkɔ kora wo yira wo kora ma ho sɛ biribi wɔ wiase kɔ koraa. Mogabi, Ɛy, ɛnɛ nso Nyame adom yɛ case no yɛde aba wie. Wo yere case anaa wo case? Mese yɛn. Case mu The deɛ. two are one. One. Wani mi ni aba Empress. One. Mo ní agrada de na kò sisɛ. Meka sante paa o, one. Ɛɛ blend. Ɛnɛ Nyame adom Bland blend. biribiara akɔ akɔsi. Good. Awieɛ am sɛ ne lawyers no wɔn de sika no nyinaa ba. Ɛti ɛnɛ yɛkɔ court ɛma court adopt yɛ nti yɛanya consent judgement. Fi sɛ wɔn baeɛ ɛbɛ appeal yɛ no, sika no de aba. Mɛ mo wɔn hu sɛ aba 100,000. Ɛnɛ sɛ yɛbɛkyekyɛ wɔ ha. Mrs. Wei Yɛbɛkyekyɛ wɔ ansa nea moyɛ mu so. Sɛ aha na ɛne sate yɛ. Aha so na abɛwie. Sika hundred Aha so na thousand abɛwie. aba no ma mi nkyerɛ mu. Ɛyɛ me legal fees ana filing fees. Sɛ nyɛ kakra a. Court no ɛcharge me 60,000. Ana Court no. Me se court, me lawyer. The lawyers no. Na ka court de ade Sorry. ade de bim de. Me lawyer. Na ɛno ne deɛ ɔmo yɛ sɛ mentua ansa yɛahyɛ case no ase. Sɛdeɛ mekae. Ana ɔmo sɛ ɛkɔ 10 years koraa ɔmo nye me sika bia bio. Nti mehwɛ a na me sɛ okay, aneɛ it's okay. Ana yɛkɔ so ara na asɛm foforɔ saa baeɛ. Ɛyɛ a da wo lawyer no ase ma me. Mɛda no ase paa. Ana yɛsa file second one, ɛno nso the same charge. Wɔn afa biribi anka ho bio. Yɛsa gye, ɔmo sa gye 60,000 nti akɔ akɔyɛ 120. Wabɔ kakra kakra. Yeah, ana filing fee ma yo because of ayi a ne yɛ de money damage a ne yɛ de money nti no filing fee no na yɛ 14,800. Because a percentage of it, isn't it? Of the demand. That's right. Ɔno nso so mmienu etu nka bɔ mu a na aka 2,000 pɛ na 150,000. Nti wahu ne mmɔbɔ mpo. Ana yɛ sɛ ɔmo ntua, ɔmo si ɔmo srɛ yɛn ɔmo bɛtumi atua 100,000. Mɛ sɛ mɛngye ɔba ne sɛ wonim yɛmfa mpepa yɛ ho yɛnya ɛnya ama no. Ɛne yɛ sɛ okay, mo dɛ momfa 100,000 mmra. Nti ɔmo de aba. Ɔmo de aba. Number two deɛ Na ɛyɛ obi a ɔda prison onya sika no ɛ. Ah, na de ne bank the prison. Sɛ ne kunu wɔ hɔ sɛ ɔno ɛdeɛ no ɛnti as part of ayi no ɔno agye to mu sɛ in fact nsɛm a ɔka nyinaa no Nyɛ nokorɛ. na yɛ ɛbɔ tire mu ka ɛnyɛ nokorɛ nti wɔde yɛmfa nkyɛ no. Ɔba court. Ane yɛsɛ wɔnyɛ ayi public apology. Obi a ɔwɔ prison no. Ah, ɔma ne lawyer yɛ public apology Oh, okay. sɛ asɛm a ɔka nyinaa no Nyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛbɔ sirim ka. Nti yɛsɛ agree sɛ court nso direct nita na Ɔmo delete. ɔmo ɛndelete videos no nyinaa where ɛsɛ sɛ ɔmo apply to Google no, they can use the judgment to apply to Google. Google. Na Ɔmo ɔmo nkɛlɛ biribiara adelete afiri. saa yi no nyinaa afiri hɔnom. Nti mi sister na Ɛnti, ɛda so no. Yɛkɔɔ yei. Mi sister na ɛda so fɛfɛɛfɛ no. Ah, ɔno na ɛda Ɛna so. agrada Wo sister na ne ɛda. deɛ hia agrada nana. Bɔn agrada deɛ ɛyɛ dɛ mi sister. Mi sister na ɛda ne nsa nifa so ɛɛ kama kama kama. Ɛna agrada na ɛda left. Ɛnti ɛnɛ court no judge no agye to mu ma this consent judgment. Ɛnti mi lawyer ɛɛtwerɛ akɔma court na afei ɔmo ama yɛn official written judgment no. Na afei awie nti saa asɛm no deɛ Adae. Nyankopɔn adom yɛde akɔ awieɛ na ɔmo a na ɔmo running commentary ɛwɔ akyire, the TikTokers ne YouTubers ne ɔmo a ɔmo keka ho na ɔmo running commentary wɔ akyire no, asɛm no na adae no mo. Obi a mehu saa video no bi a na woyɛ commentary ɛwɔ wayi biara, mede wo so ɛɛkɔ court. Na wo deɛ de deɛ ɔba for plea bargaining a, mengye ntom. Eti once a nipa a na mo hyɛ ne video ɛra ne commentary ɛwɔ so no, ɛnyɛ no korɛ. It's better for you to delete it yourself immediately. Ansa na asɛm Obiara akɔ. Ntie mese woyɛ blogger, woyɛ hwan, na sɛ ɛberɛ a Agrada yɛ ne nsɛnsɛm na wo post na wo run commentary on it, I see. it's better for you to delete it immediately. Ɛnyɛ saa a, yɛbɛhu biara me download na me screenshot a wote hɔ nom a, ne yɛde wo rate aba bɛhyɛ wo nsɛm, ne yɛde hyɛ wo nsɛm, wopa kɔ Nyame anim. Odin no koraa de sɛn? Ɛfo gbagraja, ɛfo gbagraja. Aka Gbagraja ne sɛ wote aseɛ. Dabi, ka ɛyi no deɛ na watwerɛ no. Noko one so eti mɛsrɛ mo, meyɛ mmerɛ biara na meka sɛ meyɛ obi a Information deɛ meyɛ adeɛ ɛnyɛ na sɛ woka me na meyɛ din na mesɛ menka memmua wo a, ɛyɛ sɛ wohu sɛ mewɔ plan bi wɔ akyiri. Plan B. Obiara ni kurom ha sɛ a ɔsɛ ɔno n'ano ɛɛden sen me, n'ano ɛɛya sen me. Ɔno, you cannot, I mean, obiara ni hɔ obetumi abully me, but na mepɛ sɛ me stop biribi, ɛna Nyankopɔn adom mɛtumi astop saa de no. Enti no sɛ wɔyɛ free ayi saa videos no a ɛkasa about me yere, ɛda wo page, ɛda wo YouTube, kɔkɔ hwehwɛ, because this time no me take time, mekɔ akɔda a, me dedicate one hour na me go through me hu pa na ma pick time link. Bɛyɛ wanya time bɛyɛ ma wife. Oh, me menya time na ma download ade no na ma screenshot wo page no na ma yɛ ayi saa na yɛde biribi bɛhyɛ wo nsam na woyɛ w'adwene sɛ wobɛpa sɛde mɛpapa w'ani so no, because me ma the opportunity to delete it. Wamfa deɛ a Sɛ wan delete na wofi sɛ wɔ sika a wobɛtumi atwi a, ɛnyɛ problem. Ɔno deɛ ɔde ne hɔ ne no asɛm de o. Yɛbɛkɔ no pɛpɛpɛpɛ. Soto ne ya ne wɔyi afiri. Agrada sɛ wɔyɛ sikani ne adeade ɛnso sese sɛ ma dahye no 50,000 ana mewa because ɛsɛ otua 150,000 ma me. Yɛkɔ court a, court first ayi wɔbu n'asɛm bi gu no so sɛ wɔntua 6,000 ma Empress. Yɛsɛ yɛnyɛ, yɛde akyɛ no, yɛde akyɛ no. Nka sɛ wɔtua ma yɛ, yɛsɛ yɛde akyɛ wo because ɛnyɛ ne sika enti na mekɔ court. Yɛmpɛ no 1 cedi koraa. Ɔyere yɛ okay, wo so yɛ okay. So wahu ne ɛteɛ no, but ne yɛpɛ sɛ nokorɛ ɛbɛda adie. Ɛna aba. Ɛno kɛkɛ. Lawyer, Ɛna aba. Wɔ ha deɛ mmaranimfoɔ sɛ wo so wode kakra ka ho, afotuo no kakra ka Oh, ho. me deɛ deɛ mɛka ne sɛ Information. yes, yɛbɛbɔ Hopeson ɛyere ɛne ɔno ankasa, ɛna afei nso no kɛseɛ paa no kɔmmɔ ɔbaa no. Ɔbaa no ɛne ɔne lawyers. Yɛ nua baa Empress. Yɛka saa no nso no, yɛbɛbɔ ɛyɛ Agrada lawyers nso aba so. Moayɛ adeɛ. Lawyerfoɔ bi wɔ hɔ a wɔsi kɛnti ɔmbɛyɛ yɛodium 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 yɛodium, wobɛsi yɛbɛtwe asɛm no a, nti bɛwie ase na nka wobɛtua 150 na so akɔ soro so, because mind you, sɛ ɛkɔ soro nyinaa no na wokɔ so a lot of pain to the person. Ankɔtoa so pay na meyɛ sure sɛ nka 150 nka ɔbɛka sɛ listen, tua ne nyinaa, because yɛkaeɛ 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 defamation deɛ ɛyɛ o. Papa, ɛyɛ deɛ sɛ yɛ ankasa papapapa ɛyɛ. sɛ yɛ ne ntwa to soɔ, ɛyɛ papapapa. Mehu sɛ ɛkɔ back and forth, back and forth, na me ɛkɔ na nam sɛ, ah, na Hopeson na wasesa sɛ yɛ ana wɔnka bi so nti hɔ ana mefrɛ Boga o, ana Boga sɛ hwɛ, Hopeson nkasa asɛm ara ko wode aga ana ɔto ne bo, ɛti ɛkɔ a ɛti ana. Nti I'm not surprised because afa ne ti adidim 100,000 sɛ nyɛ sika biara, ɔfa ne ti adidim paa because bɔne odiiɛ no baabi anka bɛkɔ soro paa, bɛkɔ soro paa, ana biribi wɔ ne nsɛm, ɔwɔ agyapadeɛ ne ade ade, ana sɛ ɔne obi twe ma nso so na obi sɛ ɔwɔ agyapadeɛ. Ɛyi ɛka ne sɛn, 20 million Ghana cedis, which is 200 billion. Kɔ fie no. Kɔbɛtɔn deɛ ɔdam no kura nso Ɛno bɛtɔn. ɛyɛ two o, tinka 400 billion, because wonni adanse bi a ɔde ba bɛkyerɛ. Ɔfa ne ti adidi mayɛ ne yie. Ɔmɛ I hope sɛ ɔde bɛyɛ adesuadeɛ mom. Na sɛ baabi ɔwɔ deɛ ɔsua adeɛ dada so ɔwɔ graduate school. No no, ɔyɛ ɔbɛsan aba wɔn nsesa o. Maame no. Yɛte ya na wakɔ aba wɔn nsesa. Very well. Ɔbsɛ ɛnɛ Arise Ghana. Ɛkɔɔ sɛn? Nyame adom. Mo nsɛm a mode I'm kɔtoo American Embassy, wɔn tumi gye mo petition ni deɛ? Oh, biribiara kɔ so kama. Petition a mode kɔ wɔn gye yɛ? Na ɛyi yɛka ne sɛ memmɔ organisers no aba so. In fact, let me place on record, I'm not a member of Arise Ghana. Ɛnɛ ana meka kyerɛ ɔmo sɛ, oh, I want to join. Ana ɔmo sɛ, oh, I am welcome. So ɔho deɛ ɛno a bɛnɛ mɔna ka ha. Aha. Ɛti ɔno no deɛ, I am not part anaasɛ part of the organisers ne adeade. Na mmom yɛkɔɔ hɔ nom, akwanya no baeɛ no, na yɛn nso so ɛsɛ yɛkyerɛkyerɛ yɛ adwene wɔ hɔ a. Nti yɛbɛda ɔmo ase ɛwɔ dwumadi a wɔn diiɛ. In fact, wɔnim sɛ beebi a ne yɛgyina no, tam a ɔmo start yɛ no na abɔ 3 a.m. ɛwɔ America. Nti ɔmo gu so saa nkonkoduru bɛyɛ sɛ 8 o'clock na judges no bɛkɔ court no. Na kyerɛ sɛ information bi agu ɔmo nsɛm deda. Ana obi a wɔnim no, wɔnim America Embassy hɔ, enclave no nyinaa no, mmerɛ biara wɔn America nkurɔfoɔ wɔ America, wɔn ani tua hɔ, wotwa mu a wɔn ho woyɛ sɛ wɔn ho everything ɛwɔ hɔ no. Eti saa picketing yɛ a na ɛkɔ so yi, there were people there a na wɔn hwɛ monitor. Nti ɛho pictures ne ɛho audios ne deɛ ɛka keka ho no, meyɛ sure sɛ ɛbɛduru Department of Justice hɔ nom a, wɔn nso so bɛhwɛ ho sɛ, ee, Ghanafoɔ no wɔn ani abere. Nti ɔmo si brɛ fie. Wɔn si brɛ fie. Nti mi deɛ, ɛnɛ court no a Ken Ofori-Atta kɔɔyɛ no, ɛnyɛ Ghana yɛ nneɛma a yɛhwehwɛ no ɛho ntia, na mmom ɛyɛ America mmerɛ a wato a wa overstay ne visa. Ɛno no ɛnso so ɛyɛ crime ɛwɔ America hɔnom. Nti ɛhɔnom ICE foɔ no de no kɔ court, wɔn se judge, nipa simasi wa overstay, nti hwɛ n'asɛm na deport no ma yɛn. Eti ɔkɔ na sɛ judge no ka sɛ, okay, ICE ne ɛmo ka no ma gye atum, yɛ deport na ɔba fie straight, gye sɛ wɔn araise issue bi a ɛyɛ so serious sɛ ɔdeport no saa abirɛ no a ɛnyɛ yie, ana ɔbɛka sɛ, okay, ana yɛn nsa nfa nhyɛ da foforɔ so. Ɔho na ɛteɛ no. Na nea yɛ tetetete no, me deɛ mpɛ confirmation ansa. Nea yɛ tetetete no, obi asend me message sɛ ahwɛ yi a ɔbɛba. Ah, obi asend me message sɛ asɛ court no, judge no sɛ yɛn deport no. Ba yɛyɛ nya wei no confirmation no. Ɛti me me pɛ another authentic confirmation one. Ansa matumi agyina so de aka asɛm paa. Ɛti ɛno no ba deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛatra yɛ head number one. Ɛno saa na American authority bɛ make sure sɛ wɔn de wahyɛ flight mu a ɛba Ghana. Flight no nso deɛ etu a, nte sɛ trɔtrɔ a ogyina ha si a na obi asi na obi aforo no. Ɛti ɔno no deɛ, straight to Ghana. Tumi nwane fa baabi a. Oduru Ghana nso so deɛ, wontumi nka plane mu, wobɛsi fam. Wosi fam a, sɛ plane na ɔsɛ san kɔ n'akyi. Ɛhefa na wobɛtumi wɔfa? atena mu. Immigration hɔ ana wɔba bɛfa. Nti ɛno ne deɛ, nansa na ɔmo de no bɛhyɛ plane mu koraa no, na ɔmo notify Ghana yɛ security agencies no sɛ yɛwɔ obi a yɛ deport no aba, edin ne biribiara ɛbɛba. Ɔkora sɛ yɛ fugitive. Security foɔ no ɛbɛyɛ aware na kyerɛ sɛ ɔmo nso so abɔ alert. Na deɛ ɛka ne sɛ security foɔ no, yɛma mo ayi a, momma yɛ aso nte. Arise Ghana foɔ mpanimfoɔ, momma ɔmo aso nte, because ɛsɛ sɛ yɛbɛma no a befitting welcome because ɔyɛ hero. Of course, sɛ ne ho dɔ tena ɔmo kɔ picket ne no. Ɔyɛ hero. Si yɛ de ɔmo de former finance minister bɛba fie. Ɛsɛ sɛ yɛba airport in our numbers na ɛbɛhyia no na yɛbɔ no baba na mɛmɛ sɛ Ɛde ntumpan bɛba. ɛsɛ sɛ ɔba, me ankasa mekɔtɔ personal dawuro. Ah, tonto nsansan no, me ankasa mekɔtɔ baako akita na kyɛ sɛ yɛde kɔ akɔhyia no ɛne ade. Eti mi deɛ, I am of the view sɛ say bi what it may be no, sɛ yɛbɛ deport no, sɛ yɛn deport no, Ghana deɛ ne deɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ so. Eti ɛno ɛbɛma American embassy fo no ahu sɛ, ei, saa petition yi a wɔde baeɛ sɛ yɛmfa Ken Ofori-Atta mmra no, Ghanafoɔ no wɔn ani abere. Ani abere. Bɛsɛ yɛgyina hɔ nom no, wɔn report a wɔn atwerɛ ɛde kɔ US na ɛnyɛ report ketewa o. Mmorɔfo no, wɔn nte sɛ bibifo o Dabi, dabi, a dabi, yɛde dabi. dadeda nneɛma so ne adeade o. Dabi, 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 dabi. Wɔn atwitwa, yɛka ne sɛ pictures, videos ɛne ade ɛde asɛne dedaada. Wɔn ankasa atwerɛ wɔn report, astate wɔn opinion ɛde kɔ. Nti mpanimfoɔ no bɛhwɛ hu sɛ, ei, ah, Ghanafoɔ yi ayɛ yi. Hwɛ, Ofori-Atta koko di torɔ sɛ Ghana is not safe for yi a, authority no bɛhu sɛ ɔboa, because Ghana is rank among the safest countries in the world, a kyerɛ sɛ yɛ democracy ɛkɔ so yie. Eti no Menim sɛ kwan biara so no, sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɔbɛba. Look, kurom ha sei, Victor Smith kasa sɛ Gabby frɛɛ no sɛ Ofori-Atta is concerned of ne safety. Ei, wo wo safety? Kurom ha. Kurom ha. It's on record sɛ under NPP ana CPP regional chairman a ne yɛfrɛ no Issa Mobila ɔso. Kofoɔ time. Yɛkuu no. Security fo bu naa de no kɔkɔhyɛ ɛyi sɛs ɛma no wu tɔɔ hɔ nom. Ana hwɛ Gregory Afoko. Afoko. Afoko Gregory Afoko. Afoko kɔɔte sɛ. Yɛngyaa no. Yɛngyaa no. Akufo Addo sɛ hefa? Ɔhyɛ mu 10 years. Ɛsɛ hyɛ mu saa ɛma. Ne rasta kura atwa mu yɛ. Ne rasta kura atwa mu. Ɛyi NDC aban ba yi ana ɔmo ayɛ ho ayi akyɛ sɛ yɛgya kɔɔte ahyɛ sɛ yɛngya no no. Wɔwɔ te hɔ nom sɛ wosuro wo safety. Wabɔ dam. Wabɔ dam. Wɔyɛ superhuman sen obi ana? Yɛka ne sɛn? Sɛ ne yɛka ne sɛn? Wodeɛ yɛmfa NPP foɔ naa. Adubu ahemu ne Hanan mo, Mustapha mo ne adeade no. Wo no wo no wo wo sen wɔn. Ɔmo nti wɔn fie. Wo sen wɔn. Ee, ɔgya deɛ ɔkekakeka wɔ hɔnom no. Ɔno deɛ mesi ɔmo kɔ soro ba fam kwan bi a bɛfa so a. Ɔmo anya na ɔmo nkyɛ Ɔbɛba ayi no. Ɔmo anya na ɔmo nkyɛ gabi. Ɔyɛ ɔmo nkyɛ gabi ɛnfa nhyɛ mu. Nkyɛ gabi ana Akufo Addo ɔbɛba. Sese wɔn nso ɔkɔ akɔpere ɔp ɛɛ citizenship. Wɔnim sɛ ɛyi Gabi ɔyɛ British ɛyi ɛka ne sɛ citizen. Wɔ saa evidence no. Ah. Na de otu kwan yɛ onye airport. Na de na nye airport. Una wunim sɛ Gabi yɛ British. Yɛ keka. Eh? So obi use British passport ɔyɛ dɛn? Wonyɛ British, wonyɛ British a wobɛtumi ayi ɔmo passport. Dabi. Yɛde ma country bi ade ne passport ma ne nkurɔfoɔ. Eti wohu sɛ mekita Ghanaian passport, ɛkyerɛ sɛ meyɛ Ghana ni. Anaa meboa? Nokorɛ. Eti some of these things, I mean, ɛnse sɛ yɛsosɔ so. Sɛ Gabi kora deɛ ne ɔne position bi esi ne ho kwan. Dabi, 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 ɔno de ɔno ɛwɔ abɛn position. Mu no. Dabi, dabi, dabi. Saa tam no ɔnkura position bi a wɔ abɛn mu a. Position. Sɛ na ɔni tumi bi ase ɛde biribi ahyɛ ne nsa esi ne ho kwan. Ebetumi aba sɛ ɛno kora nso nti na wanyɛ position. Sɛ ɔbɛgye nso ɔwɔ sɛ position. Na ɔno ɔde relinquish position your yɛ dɛn? Passport no. Wɔde position yɛ dɛn? Dabi. Sɛ wo nua ɛna ɛyɛ president a. Fato prime. Sɛ mete ha yi na nka President Mahama yɛ me nua, mede position kɔ yi. Ana wo nua san yɛ finance minister. Mede position ɛɛkɔ he? From 2017 obiara di hɔ a na Ghana de ne kaa wamfa Gabi so a ɛbɛtua ma wo da. Are you aware of that? Sɛ wamfa Gabi so a yɛntua ma wo da. Wɔsi wɔde ne law firm ɛɛgye sika ma nti wo deɛ no koraa sisi etua ma wo koraa no gye sɛ ɔba bɛfa no hɔ, wo bɛfa no hɔ. No more de ten so. Wo ba sɛ okay aneɛ yɛbɛbɔ Ɔmo gye ma so ɔmo bɛgye percentage. Wonya te aseɛ percentage, wo san wo check pɛ, the next day wɔn si afrɛ wɔ sɛ bra bɛgye wo sika. Ɛnyɛ korɔ no, but ɛnyɛ. Ɛyɛ business. And they did that to, I mean, amass wealth. Mo ti wɔn si dɛ mo yɛ nipa si obi okurom a I know position. Some of you kura na kyerɛ sɛ mo kɔ hospital ne prescribe nnuro ma mo kura, how to go and buy the ɛyi no kura no na ɛɛden. Ɛnɛ mo tumi bie mu ano ka nsɛmfo ɛde kyerɛ Ghanafoɔ. Ei. Ma yɛ yie nti. Sɛ wɔn nananom ɛhwɛ sɛ mo bɛ kɔ school na wɔn a mo kɔ school na mo wɔ ɛyi opposition no adi ntina na mo nye sika nidi. Saa bɛ sɛ na ma mo kɔ school twɛn ma akyi. Ɛba aban mu ansa mo abɛka nsɛmfo ɛde akyerɛ yɛn. Tuhi aba pɛ bi ebɛfiri mu aba. Arise Ghana deɛ ɔmo yɛ yi. Ɛ ade papapa bɛba, ade papapa. Me se me ma join ne from today. Biribi a ɔmo bɛyɛ biara, I will be part of them. Look, I am an advocate for probity and accountability. Yes. No. Eti sɛ yɛn probe nneɛma, yɛn account for nneɛma deɛ, I am for it. Wɔn sɛ ahyɛseɛ koraa na mede group ba a ne yɛfrɛ no JDM advocate groups. Na JDM eti sɛ ɛne Arise Ghana fo ayi ɛɛkɔ pɛ deɛ a, adi nti na mi nfa mi ho nkɔka wɔn na yɛn prosecute the same. Bernard Mona ne Lusto wɛ no na kwesi. Yɛde wɔn mu nyinaa ba bɛyɛ adwuma no abom. Obi ansɛm ne. Yɛbɛyɛ adwuma no abom na yɛ make sure sɛ deɛ yɛhwehwɛ wɔ Ghana no yɛn nsa ka. Obiara ni hɔnom a wɔyɛ superhuman ɛsɛ ne yɔnko. Ɛnɛ NPP foɔ tumi tena ase ɛka sɛ yɛ since Fourth Republic yɛbaa mu no, NDC foɔ nkwa na yɛde wɔn akɔgu prison, NPP ni baako koraa nkɔ prison. Mɛsɛ this time meka kyerɛ wɔn, wɔn nipa 32 bɛkɔ nsa wɔm. 30 sɛn? 32. List no wɔ hɔ. 32 because nipa a ɔmo kɔ akɔ face lord, ɔmo boro 40. Menim sɛ bu 32 deɛ, ɔmo bɛkɔ jail. As a leading member of the NPP no. Wɔn sɛ Former member of the NPP no. Mɛnfa no kora ntoto mi biom. Meyɛ United Party. I don't want to hear that name around me. NPP no. I don't want to hear it. Ɛbɔn. Ɛbɔ mi kankankankankankankankan. Ɔmo asɛ party no, ɔmo asɛ NPP Ɛbɔ party. mi kankankankankankan. It's true. Very well. Eti mempɛ sɛ obi bɛka sɛ former. No, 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 no. Meyɛ United Party ni, UP plus john Frimpong Boateng. Wode wobɛhu mpanimfoɔ true NPP foɔ no a wɔn hyɛ mu no, wode wobɛhu. Not the fake. Ɛnkyɛ wobɛhu sɛ ɔmo nyinaa ɛbɛba UP, because UP ni deɛ, ɔmo nim UP no firi tete o. Thank God sɛ Alan Kyerematen akɔ resurrect no. Mo deɛ, mobɛhu deɛ ɛbɛsi wɔ kurom ha sei. Fake NPP. Mmerɛ biara na meka sɛ NDC ho fono Ghana na ɔmo ka sɛ ɔmo change NDC a, ɛyɛ UP na bɛ take over. Ghana ni bia make sure sɛ NPP for the next 30 years, they should not come close to power. Na ɔmo de ayɛ yɛn sɛ woyɛ Ghana ni paa na sɛ woto aba ma NPP a, na wadwene asɛe. Hey, Opsi. Sɛ woyɛ NPP ni mpo na woto a, na woyɛ NPP ni, wote hɔ, abusua kumaa bi aba abɛgye ɔman yi abɔ so amase wealth At the expense of ayɛ the fa rest. no wahu da sɛ president ba ne ama no appointment, president ba ne ɔyɛ contract, president ba ne ɔno na ɛkura ambulance ba. Wati bi da sɛ ɛnyɛ nda NPP a, ɛhefa na ɔbɛhu saa ade no bi da? Tell me, J.A. Kufuor ba bɛn ɛne ɛma no appointment? Tell me, Rawlings ba bɛn ɛne ɛma no appointment? Mahama ba bɛn ɛne ɛma no appointment? Atta Mills ba bɛn ɛne ɛma no appointment? But you can mention Akufo-Addo and say sɛ ne ba wei, ne ba wei, yɛ ma no appointment. Are we crazy? Adwuma no koraa so, ɔmo antumi anyɛ. Wɔntumi anyɛ. Yɛyɛ te hɔ sɛ papa yi bɛtumi afight corruption. Ɛberɛ a Martin Amidu ka sɛ ɔyɛ mother serpent, me bu fu. Martin Amidu asɛ, ah, ada na ɔde sika mu papa. Ei, mesi ada a mehyia Martin Amidu, ɛboɔ pa a mɛtam ama no sɛ ɔnyɛ no bɔ no, menyɛ sure sɛ obɛtuma so. Ɔsɛ papa, you are right. Menyɛ sure sɛ obɛtuma sɔ boɔ no mu sɛ ɔmo deɛ teɛ no. Eti me deɛ, deɛ meka nyinaa ne sɛ Ghanafoɔ, momma yɛ nyinaa yɛnyɛ baako. Abɛn yɛka yɛka yi, ade kyɛ ade sɛ nyinaa tam no kɔ o. Yɛwura fi foforɔ mu nyinaa na yɛ 20 ɛfa na mmoa hɛ wɔde bɛti ne awura February mu o. Ɛbɛso sisi a. Ɛnti mesrɛ mo, prosecution, well, me deɛ ma nya assurance bi wɔ baabi sɛ kwan bi aso ɛbɛ start. Ɛno na mede m'ani National ato so. Cathedral na akyɛ, PDS akyɛ, Pwalugu Dam no nso akyɛ. Ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔmo a ɔmo ɛtotɔn aban ɛyi nsase ne adeɛ Dr no. Bawumia sɛ wayɛ Pwalugu Dam ama in the Auditor General's report, yɛtua eight, yɛka ne sɛ 11.8 million Almost dollars. $12 million, yes. Wɔn si final payment o, final payment ne kyerɛ sɛ payment ni bi akɔ so deda. Ei, Nti ɔmo hwɛ na mo ɔmo yɛ speed dɛn? up. Mo yɛ dɛn? Aban, mo yɛ dɛn? Ɔsɛ speed things up. Na Ɔsɛ aban ɛyi speed things up. Ministry of Justice wɔ no, ɛsɛ sɛ nka president otumi appoint two more ɛyi Deputies. ɛnyɛ deputy, ɔnyɛ ɔmo minister of state nkɔka ho. Ɔ appoint lawyer fo bɛyɛ two bi nkɔka ho na kyɛ sɛ adwuma no wotumi sɛ adwuma no so o. Mehwɛ srɛm sɛ yɛ adam na hu yɛ mmɔbɔ o. Adwuma no so. Adwuma no so. Ɔkɔ court everyday ne ɔkɔ ba ne ade. Ɔmo so a Adwuma no so. Ɔmo so a Wɔn ɛhɔ bɛyɛ. no paa deɛ, nka ehia bɛyɛ sɛ four ministers Ɔmbɛyɛ. a wɔn bɛyɛ ho adwuma. Ɔmbɛyɛ. But notwithstanding that, Ɔsɛ legal cases no yɛn na Eh. case management no na ɛden. Once case management aba wieɛ no a, yɛasɛte trial date na ɛkɔ no, ɛtumi ka o, ɛbɛtumi ka because sɛ witness ni ayɛ ready. Ana Wofɛ wei ka no wo bio. ma attorney Ɛkuro so general docket no ma ɛnte no. aseɛ ma yà yà adjourn one month, 2 months ma ne nte aseɛ. Dabi, dabi, dabi. Yà adjourn bi a, ne yɛ kɔ kora, yɛtumi adjourn to tomorrow anaasɛ 3 days time. Kɔnkɔn 10 10. Ɛte sɛ ɔmo hwɛ. Ɛnkɔ Ana- fast track. Asɛ I think sɛ tribunal no nso akyɛ o. I think sɛ nka ɛyɛ review yɛ a ɔmo yɛ constitutional review, nka ɛsɛ ɔmo hwɛ sɛ prosecution of this criminal ɛyi no Yɛ set timeline. Yɛtumi set, yɛsɛ set time sɛ saa asɛm wɔ emu hyɛ ase a, maximum one year Ɛsɛ mo ɛsɛ mu tumi wie. Wɔte aseɛ? Mo da mo ano, mo da mo ntɛm. Ɛnɛ na NPP ni bi raise ɛyi ne yɛ wɔ TV station bi, ɛna mi ka kyɛn sɛ wuntumi transfer wo incompetence ɛma aban a wɔte so. Wode nkurɔfoɔ akɔ court 7 years. Wanyɛ successful. Wanyɛ successful. Now Ato Forson case na ɔmo de kɔɛ no, ɛdi how many years? Within the shortest possible time. Wote aseɛ? Na wasa kɔ akɔ yɛ sɛ obi ma medi adansi kuru mu. Ɛnɛ ɔmo te hɔ sɛ ɔmo file nolle prosequi anam sɛ ɔboa. The case was completed. Ato Forson was discharged and acquitted. Acquitted and discharged. I say acquitted and discharged. Ɔno no deɛ, ɛda hɔ. Block. Ɛda hɔ. Ɔmo bɛ pɛm yɛ. Sɔɔ ni ɛkyɛ no. Very well. Appeal na yɛ three ɛ ɛ kan sɛ member panel, ɛyɛ two against one. Eti wawie wawie. Wa wawie saa asɛm no, ana Godfred Dame sɛ ɔbɛyɛ appeal, ɔbɛkɔ Supreme Court. Wakɔ akɔ akɔ wie, wɔsɛ mi kɔ Supreme Court, wokɔ hɔ a ɔbɛwie. So ɔkɔ akɔkyi Doctor sɛ ɔkɔ no. Anyini na ɔka yɛka ne sɛn, Ato Forson lawyers ho anamiwa am sɛ ɔno mpo nana na yɛ lead lawyer. Wɔn ho sɛ saa deɛ wei ɛnkɔ hu. Ɛnɛ wɔn na yɛ Attorney General, ɔkɔ a ɔkɔ akɔ waste state funds, ɔkɔ waste state funds. Ɛsɛ ne nyina so biara. Ɛkyɛ de tena ɛsɛ ɔkɔ Ɛnyina sɛ so biara. Abɔbɔ mu ɛyɛ a mu yɛ yi mu a manfoɔ ba bɛka sɛ, ah, fertilizers ni deɛ ɔmo kra yi o, ɔmo de brɛ yɛ yɛ yusu. Ɛma ɛyɛ adwuma. Ɛso kyikyina kyin ɛte sɛ yɛ gyeli obi na mo atena case ni so a 7 years. Sɛ nipa nada. Wote hɔ nom time. Sɛ obi aba waba bɛ discontinue ayi awi abi waka na ɔfɛ yi tumi no. gye ne court ɛyi ne bank firi ne firi ne nsam. sɛ wasɛm Mese, wɔ court. NDC aban, yɛsrɛ mo, ma mo ntena se wokɔkɔ yɛ judgement bia 2028 a Ghanafoɔ bɛka sɛ election tia yɛwɔ 2026, 2026 momfa bi nkɔgum, 2027 momfa bi nkɔgum. Ɔn deɛ mode gugum saa na ewura 28 mu kɔ, ɔmo ahu sɛ mo astart deda. Yes, egu mu. Ma mo ntwɛn ɛma no nkɔnkɔduru hɔ nom ansa. Yɛsrɛ mo, moyɛ saa, ɔne deɛ some of us yɛtɛ ne gɛnsi mu a, ɛbɛyɛ hu ɛwɔ kurom ha sei. Mɛda ase. Ɛbɛyɛ hu. Mɛda Opsi ase na mede ɔno ne deɛ no asi hɔ. Mɛsan aba ne so bi, mɛma Lawyer Anderson Danso nso awura mu na ɔno nso de ne deɛ ato aso. Sɛ na wei ma mefa wei nto dwa sɛ from Ayawaso East, wei no ɛyɛ from the angels, the 900 million angels. Metumi aka sɛ yɛ maame Hajia Amina, the late Nasa Ture ne yere yɛ a yɛfrɛ no sɛ Hajia Amina, signals a angels no de ma me, asoro abɔfoɔ no de ma me, kyerɛ sɛ maame no ɔbɛ contest by elections ɛwɔ Ayawaso East ɛyɛ constituency. Ayawaso East, the late ɛyɛ Nasa Ture ne wife yɛfrɛ no Hajia Amina, ɔbɛ contest ɛyɛ Ayawaso East ɛyɛ by election seat no, ɔbɛ contest. Na kyerɛ sɛ maame no ɔyɛ obi a ɔyɛ politician, wɔbɔ adwuma papapapapa wɔ nima ɛne ne pata mu wɔ. Obiara frɛ no Awoba Atampa, ɔmu nim no sɛ wɔsan yɛ obi a grassroot, wɔhwɛ nipa ma yie papaapa. Nti ne kunu ne hɔ a ɔbɛsɔ adwuma no mu. Nti nea ɛbobɔ ɛba no from the angels, 900 million angels no, ɔmo asend signal no sɛ deɛ sɛ oyi ne sɛ wɔgyina hɔ no, ɔhwɛ yie ana wɔahwe ase na sɛ ɔbaa no ɔlace ne boot yɛ a ne kunu no ma pa a ɔbɛyɛ yie no, ɔbɛtumi abaaba abɛtoa so. Deɛ ɛbobɔ ɛba ɛno no, biribiara firi Ayawaso East bɛtɔ hɔ a ɛyɛ Inside Politics dwumadie so. Mugabe mase memfa nsie mu, mɛma maso ate. Yɛnya ne teɛ sɛ adɔfoɔ bebree nso pɛ sɛ ɔmo contest, na ɛdin a adi kan ba bɛto dwa from the angels ɛkyerɛ sɛ Hajia Amina ɛyɛ adeɛ sɛ ɔbɛ Salamu alaikum mma memete bomfa maha ne wɔfɛfɛ wabɛn so sɛ politician a ɔno no ne kunu no ne ɔyɛ MP o, ba wokɔ aseɛ hɔ a, don't go there, don't go there. Ada mehu ne post adam sɛ, ah, meto aba bi anka mɛto ama. Mɛto ama me. Ɛsɛ ntifo ni wa apagyafoɔ hɔ. Nti na ɔbɛsi ne business woman, I mean business or I mean oriented, like wotumi sɛ wɔn bɛyɛ MPA koraa no, wɔkɔ Hajj Board ɔda so. Na woyɛ sure sɛ obi kɛkɛ na yɛde mɛkɔ akɔto Hajj Board so jɔnma ma abɛ appoint wo as Hajj Board member. Ɔmo fa ma no, ɔmo fa ma no. Ah, maame no. Ɔmo fa ma no. Well, sɛ nimafo no ɔmo nim deɛ ɔmo pɛ. Na sɛ no kora deɛ, menyɛ sure sɛ NPP bɛ contest. Ɔmo sɛ ɔbɛ contest. Yɛ no yɛanyɛ yɛ final certificate anka ɛne yɛba bɛ contest o. UP ɔn. Ah. Ɔmo sɛ ɔmo contest, ɔmo sɛ ɔmo mate sɛ ɔmo. Ba woyɛ sure sɛ yɛ NDC ni bi ɛbɛyi ne ti sɛ ɔbɛkɔ akɔ contest sɛ maame yi ne ti. Ɔ mo nfa ma maame no, ɔmo nfa ma maame. Ɛ maame ni ni ɛyi ne ti di a. NPP ba Ayawaso East. There is no need to be contesting. Ayawaso East. Ade ɔmo. Ɔmo bɛyɛ dɛ. Ɔmo sɛ pɛ nimguaseɛ bi mu ana? Ɔmo pɛ nimguaseɛ bi mu. Mo kɔfa ni nɔ ma. Ee. Ni nɔ yi. Mo kɔfa no mra. Waya Valentina. Ni nɔ ɛɛ woni. Ah. Ne story ni yɛ nokorɛ. Yɛbɛba hɔ. Anɔpɛ na meso mete. Na yɛnkɔ Arise Ghana. Ade na mo interest so ni na ɔyɛ saa. Yɛbɛba hɔ. Yɛnkɔ Arise Ghana, yɛnkɔ Arise Ghana. Me anɔpɛ mehwɛ wɔm. Na Muga Hobson kaa asɛm bi sɛ American embassy ɔno enclave wɔ nyinaa na ɔne nam ɔmo deɛ ɛkɔ so nyinaa. Americans yɛ one people bi a baabi ɔmo interest ɔmo aso da fam papapapapa extremely. Wosɛ odu ɛde abɔ ɔsi ntwa mfoni wɔ ha. Ne nyinaa is for a reason because ɔmo survey wɔ nyinaa. Biribi me ne actor bi ɛkɔ ano ɔkɔ akɔgye visa na ɔnye visa da ana me kɔɔɛ. Saa time no ɔyɛ popular paa ti ne nyinaa na ɛkɔɔɛ. Ti ewura maa na deɛ ɛmaa me ne ne kɔɔɛ ne sɛ na borɔfo ka bɛyɛ ne den. Eti me ne ne kɔɔɛ. Ti eduru hɔ nom aa na ɔmo bɔ ne din sɛ ɔmo mmerɛ window 10. Tie ne yɛ ɔmo sɛ ɔmo bɔ ne din sɛ ɔmo mmerɛ window 10 no. Oduru hɔ pɛpɛɛpɛ na akwa na window no ɛsan hwɛ ne biem. Ana ɔfrɛ maame bi wɔ inside na ɔsi come and see who is here. Ti maame de ba ɔsi you. Ana ɔfrɛ no sɛ yɛmmra me ne nanama yɛn toa so ara to the end of last window no. Obe mia wi ama green bɛ so green so a yɛmpia pono ne yɛmmra mu. We were surprised. Yɛkɔ ɔmo nim no. Yɛtena ase ara na maame no bisa sɛ ade na ɔfon bi a wo ne ɛma ko ntɔkwa saa. Afei ɔhwɛ m'anim dii ne fi mu ayɛ sɛ twi nko ara na ɔka kuma wu. Ɔhwɛ m'anim dii na ɔsɛ yeah. Americans wɔ special interest but biribi akɔ so bi ɔmo nim o. That's right. Yɛnom na yɛ ambassadors ni wadom kɔ kɔtena baabi ɔmo nim deɛ ɛkɔ so. They don't even know the political ɛyi ɛwɔ hɔ. Ne ade ade because yɛ ana amanfo asɛm nyɛ sɛ ɔmo de amanfo asɛm nhia ɔmo papaapa. As soon as that demonstration bi abɛkɔ no, as soon as abɛma placard bi abɛkɔ no, they are concerned. Yeah. Because ebi kura ne fɔm ho, ebi ano ho asɛm tia, they don't want bad name. Etu ɔmo kenkan kan placard na nso o, saa akoa bi no a, ayɛsɛfoɔ sɛ yɛmfa ne mmra, ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no. Ɔno ɛnti ɔmo aba abɛgyina ha no. That's right. Enti no, it's a very good move paa. It's in order. Signal ne nyinaa bɛkɔ. Ɛyɛ so media house ne nyinaa fa. Ɔmo wɔ ɛyɛ media unit ɛne communications unit. Ɛwɔ American embassy. In fact, deɛ ɛwɔ British High Commission madamfo paa koraa ɛyɛ adwuma wɔ hɔ no. Ɔyɛ Ghana ni. Ɔmo hwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa. Normal report they have daily, weekly and monthly report. Ɔmo yɛ de ma ambassador. Ɛma ambassador hu deɛ ɛkɔ so nyinaa. Enti ɔmo nkurɔfoɔ no bi ba ɔmo bɛtumi akyerɛ sɛ aha bɛtumi adidi wɔ ha, aha ntumi didi wɔ. Nti apart from research na ɔmo bɛyɛ wɔ internet so de aba no, embassy na bɛtumi aka akyerɛ ɔmo sɛ ha bɛtumi adidi wɔ ha, ntumi didi wɔ hanom, ahanom wokɔ hɔ agya wo phone wɔ fie, ɛmfa wallet nhyɛ obutu bɛtumi apeke wo, aha ehu, aha nye hu, ɔmo kyerɛ ɔmo ne nyinaa. Enti no ɔmo intelligence wɔ fam nti ɔmo hu deɛ ɛkɔ so. Ɛyɛ me dɛ papaapa. Na me deɛ menim sɛ court bɛkɔ asetena awie no, menim enyinaso a Ken Ofori-Atta bɛtumi agyina so bɛka sɛ wɔmma. You see, I have been an immigration lawyer. I am still in it, and I know. Na ɛbɛyɛ me den bɛyɛ me nwanwa paa sɛ obenya any reason bi a ɔbɛka ɔbɛtumi de atena hɔ nom. So because awo sɛ mo sɛ woyɛ immigration lawyer ɛwɔ United ɛwɔ United Kingdom. Nti UK na nka weesi yi a Ghana ni bi ayɛ saa na wabɛdi hɔ a ka UK mmerɛ mu no sɛ na nka wɔbɛsi ateke no. O two options. Ofori-Atta bɛfa wo sɛ bɛyɛ no lawyer. Ɔwɔ two options. The first option sɛ ɔbɛgye what we call protection asylum. So ɔbɛka sɛ ɔman no ofiri mu wɔ hanom no yɛ taataa no. But Mugabe, ma menka sɛ menkyerɛ o. Ghana yɛ kuro bi a wode di aduro, yɛkra no sɛ wadi aduro asylum no. Wode di aduro a ɛyɛ den papapapapa. At this time. Because the political terrain is good, obi ntaataa obiara. In fact, mo nipa bi kura ɔmo koko di aduro sɛ ɔmo yɛ gay. Nti ɔmo bɛyɛ bɛtaataa ɔmo. Ama yɛafrɛ ɔmo interview ɔmo aka akyerɛ ɔmo sɛ daabi. In fact, they have had reasons even to write to High Commission. Sɛ gayfoɔ no mo kye mo ku mo bɔ ɔmo asɛndua ma no because ɔmo kɔ asɛm ɔmo kɔka no ekyi gayfoɔ no yɛ aworɔ ɔmo sɛpɔ na epie ɔmo na ɔmo awu na ɔmo adisappear nom ne ade ade ɛma nipa no bebree ɔmo bɛ interview nipa bebree because ɔmo intelligence aka they don't do that. Religious wise and culture wise they frown over it. Ɔmo mpɛ na nso ɔmo nkum nipa, ɔmo mmo wɔm, ɔmo nenam hɔ nom a ɔmo nso ɔmo kɔ about their duties, obi yɛ mo wɔm. Eti ɛno koraa no ɛyɛ gays nkwa de di aduro a ɛyɛ den papapapapa. Kane no in the 90s no ansa yɛbɛ start yɛ democracy no, in the 80s no obiara yɛ Rawlings taataa no, Rawlings taataa no, Rawlings obi wɔ kɔ owu Rawlings da wɔ wiase. Abbas mo UK. Alhaji Abbas wɔ UK no. Sɛ Alhaji Abbas na amanfoɔ de ne din di aduro. Oh, I see. Sɛ ɔne Alhaji Abbas na Rawlings nhwehwɛ wɔn. Abani road no. Ah, ah, Alhaji Abbas sɛ ɔfa Maso Kofi Jima ne ɛyɛ Asabi. Ɛna ɔde wɔn hyɛ ne kaa to. Abbas Transport. Ɛna ɔde wɔn fa Cote d'Ivoire. Yes. Ɛna ɔde wɔn dwane firi Cote d'Ivoire hɔ ɛba ɛyɛ Britain. Yes. Ɛhɛn, Yes. nti- It's not minim. Ɛyɛ- Minim. Minim. Kɔhyɛ sɛ- Minim. Aha na ɛmɛ nkae. Yes. Ɛsɛ- Wo nyinaa mo baa fie. Eti ɛbaa ne sɛ deɛ na asesa. Na asesa ɔman no mu ayɛ hu ara sɛ wo deɛ wo se wo mma. Yɛ revoke wo visa. Wo se wo mma. Wo se wo yare. ICE foɔ se yɛafa independent person abɛhwɛ wo nyare. Wo ho atɔ wo yareɛ bi a wɔ biara no wowɔ wo nnuro kɔ wo nnuro so na kɔ kɔ fie. Wo se wo mma. Eti ɛbɛyɛ me den bɛyɛ mo paa nti UK a nka ɛbɛyɛ den bɛyɛ mo paa sɛ Sɛ ɔkɔ wobɛtumi ɔne atena bere no. mu pɛɛ ni. Hwɛ. Ɛna ne deɛ ɔmma me ɔsɛ ɔmpɛ bere mu anom For bi. a cabinet minister, for a cabinet minister to be described as illegal alien. Ɛnyɛ description papa o. Yeah. Illegal alien immigration mu no mbɛkyerɛ sɛ. Ɛbɛkyerɛ sɛ wo no woyɛ illegal immigrant. Sɛ wɔtaa ma so. Sɛ sɛ wɔyɛ overstay a. Yeah. So wɔyɛ overstay a ɔsɛ ɔba. Ɛti na ɔde ne pii pimpim sa na deɛ lawyers no ɔmo na ɔsɛ ɔmo tu ne fo yie but ɔmo gye ne sika. Sɛ sɛ me manya manya ntia kura sika ɔmo gye yɛ. Yɛsɛ down payment for retainer ɔmo gye ne 850 plus VAT, $850,000 plus VAT. Hwɛ. Oh. America deɛ ni agorɔ hɔ o. Madamfo bi nya case bi a lawyers no ɔmo ba bɛkɔ yi no onim ayi down payment $250,000. Ɛno kura VAT maa yi o. Eh. Ɔmo bɔ bo na VAT nka ho. Etu bɛ san wɛke VAT of the country no sɛ 20% wa san wɛke 20% asan Ɛnyɛ de sɛ apii sika so. no atua. Ah. Ah, muga. Na deɛ ɛnyɛ kyeke. Na deɛ ti na wɔredwane. Sika wɔ hɔ. Ɔredwane nyina deɛ ti na wɔredwane. Ɔman ne sika ni ne bɔtɔm ti na wɔredwane. SMS ka bi ba yɛ Nti ɛba saa na sɛ wɔde Ghana sika akɔgu America ahye anaa bɛyɛ de. Daabi. Ɛnhye yɛ. Sɛ yɛdi n'asɛm nyinaa wie na sɛ ɔdi fo a, aban bɛtumi ayɛ orders akɔ America ɛma biribi a ɛwɔ biara a ɛyɛ n'agyapadeɛ nyinaa no yɛbɛtumi ahwehwɛ mu ne arekɔle ne Ba nyinaa. obi a wonni nkrataa sɛ ɔtena America no obɛtumi ayɛ agyapadeɛ wɔ hɔ. Ebia n'agyapadeɛ no ɔyɛ obi din ɛbɛhwehwɛ ne nyinaa mu. Woyɛ agyapadeɛ obi din ma ɛnhye kwa o. Ne ba yɛ citizen. Ɔmbɛtumi ahwɛ ne nyinaa. Ne ba yɛ citizen. Ɛno koraa ɛbɛhwɛ ɔbrɛ a akwaraa no abɔ. Ne I've had clients a Ne nneɛma mu. awareɛ ba bɛguo na ɔmo hide matrimonial property. Ɔmo de ɔmo tontɔn adan ne ade ade a court na ewura mu akasɛ ah na wo a wotɔ na sɛ ɛyi baa no wei deɛ maame ntia yi ketewa bi nkyerɛ o. Ɛyɛ adubu anyɛ asɛm ne baa no na wɔ sɛ attorney general ɛkɔ hwehwɛ mu hwɛ properties a or hide away from the country. You What can I say say? bi din bi. Yes. Lawyer nie. So ɔho. O mɔgɔ sɛ yɛde adwuma no no. Wade ase yɛ adwuma no no. So ɔho. Yɛwɔ process server a ɔno no wayɛ adwuma Metropolitan Police access recovery ɛne access a yɛhwehwɛ mu ɛbɛ baabi ɛkyɛ no for 35 years. Wode kɔ kɔsi wɔn bɛyi aba. Ɛgye sɛ aban ka sɛ wɔmfi wo biem anaasɛ deɛ ɛnya no is enough. But you can only provide saa ɛyi details nyinaa. Oh yes, ɔno ne nyinaa bɛba. Request nko a. Ɔno ne nyinaa bɛba. Ɔno ne nyinaa bɛba. Na ɔma yi akɔ obi din kura me meyɛ case bi nipa ne no yɛ Congo ni ana ɔmo de ba bɛdɔm me ana yɛhwehwɛ property no owie sika bebree na ɔde aba bɛsi hɔnom ebe wie aseɛ no maame a ɔse property yɛn ne dea no maame no bɛn wiase wɔnyɛ adwuma da na wadi 71 years and she is on benefit. Aban man £55 na wɔtwi bi ano no de adidi and so property of £3.5 million yɛsɛ maame ne dea ɔakɔyɛ property no dabɛn a 4 months ago. Hey. Yeah, it doesn't make Na wɔyɛtɔ wasom. Dabi, dabi, dabi. Woyi mmara koraa firi hɔ a common sense ɛtɔ wasom so woyi mmara koraa firi hɔ a. Venezuela president kura nye wei. So ɔhu. Nti wei na ya ya revoke ne visa no sɛ nka yɛn revoke visa na nka asɛm no te sɛn ya revoke no nso ɛte sɛn? Ɛte sɛn? Yɛ revoke yɛ. Educate yɛn immigration You see, you see what we need visa ko okura but ma dwen me sɛ Ɔkita B1 B2. B1 B2, very good. B1 B2 only allows you for about 180 days, which we know, and 90 days depend on how it is, 6 months, 180 days, yes. Eti ɛno no and to yɛ revoke visa no koraa wa overstay the conditions of the visa and I overstay the conditions of visa no etimi revoke no etimi twam. Ma dwen me sɛ wa overstay the conditions of the visa no ntia ɛno nso kan no ɔmo atwam nti etu salansa because ɔmo bɛhu sɛ attorney general ayɛ hwehwɛ no because attorney general bɛ gbakɔ sɛ papa yi yɛ hwehwɛ no ɔmo nso ɔmo hwehwɛ ɔmo bɛka sɛ okay yɛn hwɛ mu nhwɛ sɛ wɔ citizen a they will look away and try and shield him. Because America hyɛ ɔmo citizens paa. Mo protect ɔmo wɔ. Yes, ɔmo protect ɔmo paa. Na ɔmo ahwehwɛ mu ahwɛ baabi ɛbɛkɔ akɔsi ansa. O green card nso, they will also look at it because ebi na o green card deɛ ɔwɔ ha no, ɔbu economy no, bibi wɔ ne nsa ɔde bu economy no. Let's not kill the golden hen. Yɛne ne ntena kakra ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so. Ɛkɔ so. But wo de B1 B2 ana ɔbaa so bɛ hɔn yareɛ no akɔ ho atɔ ade na wo nkɔ. B1 B2 ne sɛ kontommire. Ɛte kontomire, ɛte kontomire. Ne ɛte nyaayɔ a wɔatwi abom. Ɛha nkɔ akyiri. B1 ne yɛ nkontommire, ɛna B2 no nso yɛ bi a nsusu anaasɛ nyaado. Ɛne supaku, ɛne supaku atwam. Na wode adwene agu so. Ago so na ade wura bi di apɛ. Ne letter na ɔtwerɛeɛ no, ɔtwerɛ no 2nd January 2025, request for approval to travel for medical checkup. Greetings, one number no, one, two, three, four. Numbered paragraph. Trust this letter finds you well in a high spirit. Number two, this is formally request your approval to travel to Rochester, Minnesota, USA for a medical checkup from 4th January to 28th January 2025. Ɛsɛ Virginia na nɔtɛ Virginia ne Minnesota na wa. Wei ɛyɛ w'asɛm a wotwerɛ kɔɔ To the sɛ embassy. yɛma wo no to get permission to travel. Now, wose 4th to 28, ɛnti wokɔ for 24 days. 24 days no, Nyankopɔn yɛ adom a, in 8 days time no na wadi one full year. Ɛwɔ America. Ɛwɔ America a woma. Enti in the first place no, wadi torɔ akyerɛ state Bad no. faith. Bad faith. Aha na ne integrity yɛ ayɛ bad faith, aha na ne integrity yɛ ayɛ. Ɛna wo state sɛ the previous year, 2024 August, wokɔɔyɛ no na ɔmo kaa sɛ wobɛba check up on this day. Eti die nti ana wakɔ akɔhyɛ hɔ nom afei deɛ wo sɛ gye sɛ atemu da wohu da a wobɛba atemu da ma yɛ a womaayɛ. Aboa no wusua ne ntakra bɛba fam. Na mimisa Hopeson sɛ wo na watena airport hɔ da, sɛ yɛ deport obi ne yɛde ne ba a, sɛnea a na ɔmo yɛ no, ɔmo kyekyere ne nan anaa ɔmo kyekyere ne Dabi, nsa? ɔmbɛ notify security agencies no. Sɛ ɔmo bɛyɛ ne Ɛti, ɔbɛtena plane mu the sɛ BNI, nipa sɛ ɔbɛtumi National ahura Security- fɛ mu. National Security Coordinator, the BNI, Ah, obi hwere police sika. force wɔ hɔ nyinaa, ɔmbɛ notify ɔmo nti they will be on alert. Ɔtumi ehuri. Wɔntumi nhuri. Wɔn ba a, ebi wɔ hɔnom a ɛyi wɔn security foɔ no ɛka ho ba ɔno no yɛgu handcuff. Wɔn de ne bɛba. Oh yeah, yɛdi kan de wokɔ kɔtena plane mu, ɔno nso yɛde wokɔhyɛ toɔ. Plane no to. Ɛtoɔ koraa. Yɛgu handcuff na wote mu. Na wote plane no to. Wote wofura no akɔ baabi ɔmde mpɔnkɔ gu no. Ah, wote plane mu toɔ no. koraa na security no ne te wo nkyɛn so ɔho wo Ah, sɛ wo na wote last seat. Yes, most at times no, Hyɛ mu yie. ɛyɛ ana gate no yɛ two, yɛwɔ animu deɛ ne Wo na yɛwɔ ɔyɛ akyire. adwuma wɔ terminal deɛ hɔ. Nti before sɛ yɛbɛfɔ yɛbɛfrɛ for boarding no, na wo no yɛdi kan de wakɔhyɛ mu. Wo na wo Na first. wɔsi hɔ, nti ɔmo a ɔmo bɛ nyinaa no, ebi a wote hɔnom no, obetumi mo ba betu a, obetumi abie handcuff no na ɔte wo nkyɛn. Wo nan anaa wo nan ne wo nsa yi? Oh, deɛ deɛ Wo nsa. de nsa pɛ. Na ɛno no wo nsa no bɛba w'anim anaa w'akyi? Oh, mewɔ adamfoɔ bi a wɔkɔ US ana yɛde deport no. Ofiri Ghana ha ɛkɔsi Germany, from Germany ana ɔkɔ US. Ana ɔmo ɛbɔɔ no, ɔmo gu no handcuff. Polisi ni tena ne nkyɛn wɔ plane no mu ɛde bɛduru Frankfurt ana ɔhande no over ɛde ma German police. German police de ne hyɛ flight mu ɛbɛ bɛduru Kotoka na ɔhande over ma ahafo. Eti ahafo no, immigration foɔ no anaa Mese BNI anaa National Security, BNI, all of them, they will be there. Police ni baabi a Police, ah, na sɛ airport wɔ, yɛwɔ police fo wɔ hɔ, yɛwɔ police obi a wɔyɛ head ɛwɔ hɔ, yɛwɔ BNI, yɛwɔ National Security. Yɛ de n'afa hia pii. Custom, immigration ni nyinaa. Wo no wo ba a, ɔmo bɛdi ka yi wo koraa. Wɔn Na plane si ɛnyɛ yɛ afei na Wɔn wɔ ɔba paperwork bɛfa bebree yɛ. Ɛnyɛ afei na ɔba bɛfɛ yi ɔmo deɛ wɔn de baabi a wɔn bɛfa ne yɛ de wawura mu, yakɔ akɔka wato dan bi mu hɔ no na wɔgye wahome kakra. Nti ɛwɔ no wabusuafoɔ bɛtumi abɛhyia wo? Wɔn yɛ daba bɛhyia wo, wɔn Paperwork. prepare ɛyi biribi a na afei ɛde wato. Ma bɔga yɛn hyɛ no nso sɛ ɔkɔ mesusu sɛ ɔbɛtena plane n'anim so ɔde yɛmfa wo business mfa class. the normal Ɔbɛba place na na ɔtete hɔ. amanfoɔ no koraa fa no. Ɔkɔ ne deɛ sɛ business class no. Not anim. Bada sɛ Ɔbɛba ɔbɛba na sɛ ɔtete ne hɔ. ɔka sɛ ɔpɛ business Ana class. woyɛ ade ɔbɛtua. kɔto adeɛ bɛ business class, yɛde wo kɔhyɛ toɔ. Yɛde wokɔhyɛ toɔ. Yɛde wo kɔhyɛ toɔ, ɛnyɛ wo ticket na wotwa kɔ. Akyɛnkyɛnkyɛn a wo so wɔ yɛyɛ bɛn. Yɛyɛ ɔmo sesa no koraa sɛ bra, yɛde wo bɛhyɛ toɔ, wo nkɔ nkɔtena business class. Na ɛtoɔ no hɔ na aeroplane no ne ntaban no wɔ no. Yɛn kora watra taba no koraa kɔtoɔ koraa. Ɛwɔ si wɔtena taban no koraa, wɔtena taban no sɛ taban no akyi no ebu baabi a ɛdu a ɛbɛfo. Ɛtoɔ koraa. Ɛhɔ hyɛ hɔ a wonte engine ne su no. Wotete hɔ na wonte engine su no. Na ɛyi tete boeing akɛseɛ akɛseɛ no efu a ɛpono bi da hɔ wɔn bi a sɛ wɔn bɛfa mpɔnkɔ a ɛhɔ na wɔn de pɔnkɔ no sisi. Efi wura so ame no. Mpɔnkɔ atena so. Boeing no nye fi wura so. Ɛhɔ na wɔn de mpɔnkɔ no gu kyɛ sɛ ɔno sɛ ebie ɛpono na ɔbɛhu pɔnkɔ no. Eti saa na ɛkɔ no ɛnti ne yɛ ka sɛ sɛ wɔbɛba a. Yɛsrɛ mo, monyi asotire. Wɔyɛ yɛn dehyeɛ. Nye mehyia no kwan. Seesei no, wɔyɛ hero. The only finance minister a wɔgye boom. Na afei deɛ, yɛn deɛ yɛkɔ akɔsoa no de no aba. Ɛnti ɛsɛ sɛ yɛtumi ma no saa ɛyi, yɛka no sɛ welcome no ankasa ɛwɔ airport. Na wiase nyinaa hu sɛ yɛ finance minister na ɔgye boom no, Nyankopɔn adom, waba abɛduru. Na afei yɛnhwɛ deɛ ɛrekɔ so. Na ɛnyɛ sɛ wɔn kɔ akɔfa no on the quiet na no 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 because saa case wei Ghanafoɔ nyinaa di akyire. Yeah. Ɔba na wɔde ne fa akyire bɔkɔɔ de no kɔ a ɛnyɛ fɛ. Eti ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ hu sɛ yes waba. Sɛ waba a n'ano yɛ a ɛyi akosua sɛ wabɛduru airport sɛ wohu sɛnea airport yɛɛ no. Ɛsɛ sɛ wei no yɛ bigger times four times five. Ɛkyɛ sɛ Ɛyɛ stand still, obi ankɔ obi amma. Pɛ koraa ɛbɛsan ma no open top koraa. Wɔn wevu yɛ. Wɔn wevu Ghanafoɔ na Ghanafoɔ hu so waba. No, asɛm a yɛreka no, ɛnyɛ agorɔ di o. Dabi ɛyɛ asɛm ketewa o. Ɛyɛ serious. Ɛyɛ asɛm ketewa o. Sɛ wabu man paa 8 years na finance minister atwa ne. Yɛ bɛ yɛ yɛ bɛtena opposition. Ne yɛ deɛ kɔ yɛ sɛ yɛ pɛ yɛ deɛ akɔ court Akufo Addo pɛ yɛ deɛ akɔ ne yɛ dwane. Ah! Ne ɔpo ne adwane, agongua adwane, dwɔmaama ɛpɛ ne dena bɛgyina na dwɔmaama adwane. Hwɛ, Ɔse me mma. Mɛse me mma. Na small boys bi akɔ akɔkye no. Ice fɔ no small small boys o. Special pili ama ayi yɛn nua Gyakpa. Ada a ɔbɛba no, ɛse sɛ Showdown. ɛse sɛ ɔma me role that day, that day no nko ara. Anwummere na yɛkɔ akɔfa no no, wo deɛ ma me that So role deɛ ne ketewa national bi. security boss. Yɛmmɔ yɛmmɔ small ayi bi wɔ hɔnom. Very well. Yɛnyɛ saa welcome no kama kama kama. Yɛwie a afei me post no asa. Mɛda ase, mɛda ase, ma me nkɔ na me. Nyame yɛ adom a NPP kɔ akɔto aba ayi frankatuni yɛ a ɔbɛdi wɔn akyi on the 31st na ayɛ huhuhu na ade no koraa no eh, 31st ne nuyɛ no wɔn aha sɛ wo wɔn ho sekan wɔ America. Ama Ninoy deɛ bobɔ ba ɛfiri Amerika kyerɛ sɛ Ninoy a wɔgyina kɔ ne klote ha yi ara bɛto ampɛsoa so yi, wawɔ ne yere sekan mprɛnsa so twotwotwotwo mmiɛnsa, yɛ kyerɛ sɛ 17 hours. Ɔbaa no dɔktafoɔ gyina ne nkyɛn dendendenden wɔ theatre a sesei no wɔhwɛ sɛ maame yi ɔbɛtumi aba ɛyɛ nkwa mu na kyerɛ sɛ baabi a ɔda no ntiaba no kyerɛ sɛ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛ na ato mpaebɔ. Na obiara nim sɛ ɛyɛ election mu yɛ defeat wo a popo bleblee no ebi no no o sɛ ɛyɛ deɛn yi o eh wodwen ho a wonte ase. Lawyer wɔ ha a me nua Hopeson wɔ ha yi deɛ eh. From US Embassy Ghana The US Embassy in Accra has opened thousands of additional non-immigrant visa appointment slots, many available now. Embassy Accra continues to process non-immigrant visa applications. Asɛmpa. Ebi mu sɛ yɛ blacklist yɛn. Mo yɛ ho dede no. Embassy ni sɛ afei deɛ appointment slot na ne ho ayɛ de no. Sese deɛ wɔ biem. Wɔse thousands o. Wanka hundreds o. World Cup ba. Thousands. Ɛti sese no wopɛ sɛ wokɔ interview na wokɔ wɔn website sisi a wɔn de to so mehwɛ just about 3 hours ni. 3 hours ni. Mokɔyɛ demonstration ya. Yɛkɔyɛ demonstration wɔn de ato so wɔn abiem kuraa. Ɛti sɛ wopɛ appointment na na wunya a ɛkwan dam. Mo abie Saa kwan. bere yi wotumi kɔ na akɔkɔ apply na biribiara ɛkɔ so yie. Mene wo kasa yi Dominic wɔsi obutu Suame police station wɔn abie tum a wɔn tie yɛn. Dɛn dɛn. Ɛna mia me classmate yɛfrɛ no Paul Dagbi sese ɔyɛ retired senior citizen ɔno nso so ɔsi wɔ tie paa wɔkyia wo. Ɛna Lydia Dɔbo yɛn nua baa ɛyɛ Lydia Angel. Mugabe Ɛno nso tie. Mugabe mesrɛ mo me yɔnko bi nso a ɔyɛ ɛyɛ criminal lawyer ɛwɔ Virginia akyerɛ sɛ na ɔwɔ monitor Annandale immigration court ɛyɛ kana ɛyi asɛm no deɛ no na ɛmi sɛ deɛ ɛkɔ no ɔma deny no. Nti yɛbɛ deport no. Aye, but ɔwɔ ɔwɔ right to appeal. Ɔwɔ 30 days. Wɔyɛ wo wadamfo lawyer. Madamfo lawyer sisi a a wɔ Virginia, sisi wɔ a America. Sisi a na ɔde sɛ woyɛ Wɔwɔ 30 international days to appeal. Ɔwɔ 30 days to appeal. Na ɔmbɛma no atena hɔ saa 30 days? Ɔwɔ 30 days to appeal. Ba yɛbɛkɔ America. Ɔmo fa no But Ghana. appeal no koraa no, Wɔn bɛyɛ appeal America wɔ no, Ghana. America no, appeal no ɛyɛ ana conditions a bɛ appeal no ɛdɔɔso. Error, misrepresentation, fresh evidence bi a ebi a judge ni overlook yɛ, but it depends on judgement no, deɛ judge ni gyina so hwɛ. That's right. All saa nneɛma yɛ nsi a na kɔ a na ɔsɔ ɔkɔ. Ah. Yeah, because you seek permission to appeal. Oh, 30 days So really, that's, ɛdɔɔso you dodo. seek permission to appeal. Etu ahwɛ na ɛnu mi wi a mɛfrɛ no sisi abusa sɛ ɔma mi details. Mofa me kɔ Na MPP. mefa ma no nsia mo nsia Wɔsɛ news bɛyɛ ase no ama me ɔmo fa ana? nkɔ. Ɔsɛ, Yɛwɔ more time. Ɔsɛ Ɔsɛ, ase, NPP Primaries no nea ɛkokɔ kokɔ so yi na sɛ NPP ne de agu, ah, na NPP asɛm deɛ ɛbɛka de sɛ ade na gu. Look, nea ɛkokɔ kokɔ so yi. Wawa NPP Hopeson. Oh. Ɔsɛ mɛnfa matabata ne biem na wapa saa abrabɔ ne ho ɔka wante. Sese wade NPP bɛ bata mi no, mi de wo bɛ kɔ court. Party agu, wode ne bɛ bata mi sɛ Dabi, dabi. ade na gu. Look. Look, nneɛma a ɛkɔ so yi, yɛmfa ne sɛ Kennedy awene Bawumia a yɛde aba bɛ support no, wabɛdi n'akyi sɛ ɔkɔ akɔyɛ campaign, ɛnhappen. Ɛnhappen. Yɛmfa ne sɛ Bawumia awene, Ken bɛyɛ dɛ. Look, nsɛm a brɛ nyɛ keka fa Ken ho, ɔpare ansa. Too much. Hwan hwan kyɛ sɛ ɛyɛ too much. Too much, too much. Nipa a nka ɔba yɛ bia be darling boy Bryan Acheampong, ɛno nso so no, well. Ɛno koraa no mpa, ɔmo nso ɔmo gyina mu sɛ Nana Adoɔdo ɔmo kɔ opposition na akɔ akɔhyɛ Brian akyi, nti ɛno nso koraa de asɛm bɛba. Ɛno nso so yɛ asɛm So foforɔ. Ɛbi tum so mmie ne nsɛm, ɛno nso yɛ asɛm, ɛbi tum so timi ma ɔmo so party fo. Ɛno nso so, wato ne puru omie ne nsɛm. Ɛti mesi ɛni mesi ɛni NPP no yɛ nipa five, ɔmo yɛ tiwɛ mu na ɔmo nyae. Oh, I see. Ɛno nso na ɔhene bi sɛ ɔmo yɛ sankwase no. Hwɛ, aberanteɛ bi a na mene no ɛwɔ saa party no mu no, Eric Amoako, wɔse wɔhwɛ, wɔse baabi a mekɔ bi ɔdi m'akyi. Saa. Wɔse meka kyerɛ Mugabe sɛ ɔkyea no na obi a ɔde saa party no bɛsusu no no, ɔno nso de no bɛkɔ court. Tí obi yɛ aduane. Enti menua, party no deɛ, mese agu. Na me mmerɛ bi meka wɔn sɛ NPP foɔ no, ɔho wɔn taking things for granted. Meka kyerɛ wɔn sɛ party NPP nea wɔn de yɛɛ me nti no, beebi a mede party no ahyɛ no, wɔn etu ah, mese party mu wa ne nyinaa. Four consecutive elections wɔn bɛ lusu atoatoa so saa four times. That time wo yɛ de asɔre bi mu mɔfo adwo mo ba yɛ opposition ɔtena two times pa. Mese business people a na wɔn boa mo, mo bɛ di wɔn ani, mo gu wɔn businesses. Ɛtiɛ ne ho ana ɛba bɛ bɔ ɔbi mu kakra mo anya de ahyɛ mo, mo bɛtumi de ayɛ yɛ ala ala for 2028. After that. 2028 hwan ní ekukɔ kukɔ so yi? Ɛ serious o. Ní ekukɔ kukɔ so yi. Ɛ serious o. Yɛ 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 kɔ akɔ yi sinners, senior sinner, ɛde n'aba wei na ɛbɛ kasa ne yɛ de ne 15 sins aba, wei kasa ne yɛ de 10 sins aba, wei kasa ne yɛ de 32 sins, ɛne deɛ ɛka ɛka ho. Eti kyɛ sɛ sinners conference. Nanu Eastern Region, ɔmo Eastern Region chairman paa, Eastern Region chairman ɛne Kwadwo Ɔmpɔn Nkrumah ne ɛɛ ɔdan MP paa, ɛnyɛ sɛ nketewa o. Hwɛ. Ana sɛ beebi a party sɛ ɔmo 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 ne bɔtɔm ama nipa baako 15 billion ocds ne wa ma obi 18 billion ocds. Look, mese Brian wɔka sɛ wɔma wo a, wɔma wo. There was a time na mekɔɔ no hɔ ma menka saa asɛm wei sɛ, "Brian, mepɛ sɛ meyɛ project bi, mepɛ sɛ ɔboa me." Ɔno sɛ, "Oh, don't worry, mɛboa wo." Wamama nka sɛ ebia sei anaasɛ sei na mepɛ o. One day mi wɔ hɔ a na ɔfrɛ me, mekɔɛ wɔ ma me 5 billion. 500,000. 500,000 Ghana cedis, 5 billion ocds. Nyɛ sika ketewa. Such a person na wokɔkɔ gyina abɔnten na sɛ wogye no bɔni ayɛ a, primaries yi bɛtwa mu. Nwura de wa baabi. Wo na woyɛ MP no, wobɛkɔ sɛ wokɔ akɔ contest bio. Wowɔ opposition. Ɛhɔ na wobɛhu bread full, ɛhɔ na wobɛhu, because deɛ wɔyɛ maa wo, wo wo se ɛnyɛ ɔno na ɛyɛyɛ. Yɛyɛ. Woanyi na yɛ next time wobɛyɛ dɛ na wakɔ biom? Ntumi. Wotumi nkɔ biom. Ntumi gye sɛ w'ani wu adeɛ koraa. Hwɛ, nea wɔyɛ maa mi nti na mese sɛ nka meda so wɔ party no mu anka mese nka mɛku me ho ama no. Me na meka kyerɛ wo. Nnipa pii sɛ obie ne nsɛm. Ah! Onipa pii especially esi wɔ hɔ bi a look look apart from sɛ na NPP foɔ no wɔwɔ namfoɔ wɔ NDC mu a wɔn yɛ MPs a menim sɛ na wɔboa wɔn. Wɔyɛ business man. Na wɔboa wɔn. Ɛnɛ ɛnɛ a wɔn ɛ NDC wɔ aban mu no sɛ saa nkurɔfoɔ no bi ɛso so nsɛm yɛ yie a ɔno nso bɛtumi aboa no wɔ kwan bi so. Yes, of So ahu course. deɛ ɛteɛ no. Of course. Eti Nsa kɔ na nsa ba. politics no a yɛyɛ no nsa kɔ na nsa aba. So ahu deɛ ɛteɛ no. Look, I can say sɛ there are some people Nyankopɔn ama wɔn akoma pa a wɔde yɛ nneɛma. Naturally, yes. Hwɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a mempɛ sɛ mɛbobɔ wɔn din. Wowɔ hɔ a obi wɔ hɔ a na wafrɛ wo hope sɛ eh, da sei bra. Wokɔ a surprise. Surprise o. Me wobɔ bi din a amanfoɔ bɛkɔ akɔtaataa wɔn. Nka mɛtumi abobɔ din bɛyɛ mmiɛnsa nnan bi na wɔn sɛ ei saa nkurɔfoɔ wɔ deɛ ɛnsɛ sɛ yɛdi wɔn ho agorɔ. A saa afoɔ no nyinaa party no ayɛ wɔn dɛn? Saa nkurɔfoɔ a meka yi yɛ wɔn a ɛyɛ NDC foɔ asɛm na meka yi. Okay, okay. Mm. NDC foɔ asɛm. Oh, misa ebi wɔ oh good morning oh Popsi eh, Monday bra. Ɛsɛ ei saa wɔ nkurɔfoɔ hɔ saa. Party a me me fight maa no ba aban mu. Ha? Kyɛ sɛ wobisa wɔ bi koraa mmoa. Eish. Yɛsɛ eh. Pɛ sɛ obi hu koraa. Adwuma no yɛyɛ ne sɛn. Ebi mu treat nipa te sɛ nipa koraa yɛ kwata. Ebi yɛ so gidi sɛ project koraa a wɔbɛyi baako mpo ama sɛ kɔkɔyɛ no. Wɔnyɛ ɔno ankasa bɛyɛ afa. Ɔno ankasa bɛyɛ afa. Ɛtena wiase sa. Na cabinet minister bi wɔ wonu so sɛ ɛkwan ho adodo adodo kɔ ɔno ana ɛyɛ. Bɛsɛ ɔno ana busuafoɔ na ɛdodo. Ɛyi foot soldiers a mo di akyire mo asɛm a wɔn bɔ. Hwɛ cleaning services. Anka wobɛtumi akyekyɛ ama women organizers ne ayi sɛ monyɛ oh bank wei yɛde ama wo monkɔyɛ cleaning bosome wɔn bɛtua wo ka sei wei kɔkɔyɛ sei ne neɛ ɛka ɛka ho. Aseɛfoɔ no adwuma no no. Nipa baako pɛ gyeeɛ ɛna ɔde maa ne yere wanya sika sei tam wo te hɔ nom wo brɛ wo sɛ gyina hɔ nom sɛ wo ei dada ɛti yɛnsua nyansa kakra hwɛ tete a wɔn de hyɛ yɛ tim yɛwu yɛtu mu atwa mu dedaada. Hwɛ wokɔ Nigeria wahu obi wɔ PDP na ɔmo yɛ yɛ a na ohu sɛ obe lusu a ɛhɔ a wɔtumi cross carpet kɔ APC ne wagyina so a na wɔde awɔ ne APC ne wɔkɔ wabɛda ne APC ni. Yes, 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 yes. Na dɛn Obasanjo a wɔte PDP ogyina platform so tete ne party membership card mu ana ɔsɛ wadwɛn ne APC obi a ɔyɛ founder of a party o wɔtete mu ɛkɔ kɔ dwane party foforɔ sɛdeɛ ɛbɛboa no because wɔn ho sɛ wei ɛna ɛbɛtumi akɔ yie wei na ɛbɛtumi aboa ɔman no wakɔ kɔ di akyire ɛna ɔno ate yɛ no sɛ nipa bi abɛhyɛ mu abɛsɛɛ no yɛde ahyɛ yɛ tiri mu na yɛ brainwash yɛ ɛne yɛwu yɛ tu mu ɛne yɛwu tu mu na wonya adeɛ yi ɛne wohwɛ media no so na amanfoɔ adansi wɔn di sɛ ei first na mi bɛtɔ gas a mi tua sei ɛnɛ ɛso ate look obi kura de petrol gu nsa meka a mekita yi first mi fill a 1800 1900 ɛnɛ mi fill a 1200 kyɛ sɛ wɔn mo ɛforo so a ɛmuro 1003 ah na fi sɛ ɛnyɛ mi dɛ. Of course ɛbɛyɛ ɔdɛ wanya bebree ato back pocket. Kɔtɔ ɔgɔ na mefi ne no. Wota na nipa kora ɛbɛsa ma breakfast. Ah ɛbɛsa ma breakfast ɛwɔ ɛdi nim. aka ɛwɔ That's nim. right. Na apɛ wedi na apɛ. So ɔmo nea ɛteɛ no tete no sɛ me fill me tank two times a sika mi de fill no two times no ɛnɛ ɛde bɛ fill three times. Na wo si wo mpɛ wei wo pɛ deɛ yi. Ɛdeɛ na apɛ. Ɛyi meka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ me meyɛ United Party ni obi sɛ wɔn te aseɛ sɛ mekasa sɛ mekasa ma aban ɛna meka kyerɛ ne sɛ this is the time a yɛ building nation. Yes. Eti sɛ aban yɛ bibi na sɛ yɛ a encourage him. Yes. Ah, wo praise nipa na ne ti mu ayɛ ne dɛ no wati mu ayɛ ne yie. Yes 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 yes. Na afei sɛ ɛka sɛ ɛyi economy na aba fam ɛyi inflation aba dollar gyina wofi sɛ mahama ɛnyɛ ne dɛ. Of course ɛyɛ ne dɛ. Atufo ase wofi sɛ ɛnyɛ ne dɛ. Ɛhyɛ ne nkuran. Ɛno na ɛbɛhyɛ ne nkuran ma n'ayɛ no mɔ. Yeah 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 yeah. Yeah. Na mmerɛ bi adam ka kyerɛ nisifoɔ no sɛ yɛduru 2028 a ɔn deɛ ayɔnkɔ bi anim o because yɛne mo na ɛba bɛ fight for seat no NPP deɛ sɛ ɔmo agu Adwama ma nkɔ bie ma. Ɔmo agu nti ɔmo deɛ Sɛ Ghanafoɔ sɛ ɔmo ma ne nkɔ bie ma. Sɛ ɔmo ka sɛ ɔbɛkɔ bie mu deɛ a sɛ na ɔno deɛ ne yɛama no kwan no ɔkɔ na sɛ wɔnkɔ Gye bie sɛ mu a Ghanafoɔ sɛ ɔ ɔ na sɛ ɔno adeɛ ɔne ne ho. Hã? Ɔde ne ho. Na ne ɔnte fie na Ghanafoɔ kaa sɛ ɛhia no, wɔnsan mmra. Ana wabɛyɛ ne yie. Na sɛ Na wabɛyɛ ne yie na Ghanafoɔ na constitutional review na ɔmo yɛ no, na mi wɔ program kakra wɔ. Constitution nipa na nkɛse sɛ ɔmo de hyɛ mu sɛ woyɛ president na woba na wobɛdi one term na wokɔ na ɛwɔ mu a na wosan ba bio mu, ɛsɛ wotumi di two straight anso wakɔkɔtena fie. Na sɛ woba na wosa di one term na wo lose election deɛ a, wontumi ma bio mu. Na nka ɛsɛ saa ne ɛyɛ no so ɔho. Ɛti yɛmfa no sɛ maba bɛdi president, medi 4 years ane ɛyi me firi mu, after 8 years na mesan ba bio mu a, ɛsɛ sɛ nka metumi di 2 years straight ɛtoa so na nka yɛwie. But meba biem ne yɛsa to tia me na medi one term deɛ a, ɔno deɛ ma close door, I can't come again. Yɛyɛ ne saa, nka bɛboa ɔman Ghana. Saa berɛ yi a president wọn sɛ review yɛ ɔmo ayɛ yi, ɛbɛ take effect 7 January 2029, ɛnti no ɛntake retrospective effect. Referendum sɛ parliament, you have two thirds. No, for every entrenched clause bi a ɛwɔ in we can do a referendum and Constitution yɛ nipa ne hwɛ. Ɔman yɛ nipa de adeɛ, nipa ne pɛ sɛ ɔmo yɛ bi, ɔmo tumi ayɛ. Me mpa ɛbɔ de sɛ ɛnyɛ sɛ yɛtra sɛ ɛbɛsɛ te agenda bi asɛ Ghanafoɔ no sɔre sɛ deɛ meka ne sɛ President Mahama should do well na ɔ maintain na wɔ improve upon deɛ wɔyɛ sisi a no. Sɛ nneɛma totɔ yie na afei obi a ka sɛnea amanfoɔ ka na nneɛma aba fam, ɔmo yɛ sɛ ebi yɛ ka ka ho so ɔdeɛ teɛ no sɛ ɛba saa, ɔno deɛ yɛ Ghanafoɔ na bɛtɔ o ti aseɛ. Basi dadeɛ kɔ yi. Gɔọmenti okura na ɛyi wɔn president sɛ wɔn kɔ bie mu a, kuromufoɔ no yɛ ɛyi demonstration sɛ wɔn mpene no, one of the African countries. Gaddafi kɔ yɛ ɛsɛ de Libya fo afɛ. Baabi sɛ yɛ, is it Rwanda or so? One of those. I'm saying Rwanda na president no wie ne term, ɔsɛ wɔn kɔ bi, wɔn sɛ hwɛ ɛhene fa wobɛkɔ, wɔn fɔ so no ma ne saa kɔɔyɛ. Eti sɛ wo build ade ni wo build ade ni yia, yes, ɛnɛ transport ɛyɛ a yɛrehwɛ yi na transport minister etimi de saa BRT no san ba a, bus rapid ayi na sɛ wo san de ba na yɛ dedicate one lane purposely for bus, woyɛ private, woyɛ trɔtrɔ fa so ne yɛ so mu a yɛde wo de na sɛ bus yi kɔ ba hwihwi a, I tell you sɛ Ghanaians will see sɛ no abawe ɔbɔ ne ho mmɔden doo sɛ yɛn yɛpɛ sɛ yɛgye tumi firi mu nsɛm no sɛ ɛkwa na ɛkɔ yi a adɛn. Baabi hwɛ deɛ kɔ yɛ. Ne yɛ yɛ nyinaa hwɛ. Deɛ kɔ yɛ. Yɛ Ghanafoɔ paa ne sɛ ayi. Ɛnɛ deɛ kɔ yi. NPP di inflation kɔ 54%. Ɛnɛ da 5.4. Na ɛyi di wɔde dot koko si five ne four ne ntɛm ɛ atofo si de dot akɔkɔ si 54 no, wɔde asi five no ne four ne ntɛm ama n'aba bɛyɛ 5.4. Twabutuo. Wosi deɛ yi. Aban ne bɔ adwuma o. Wosi deɛ yi. Fɛ bibi ato nkyɛn, the government. Wosi aseɛ, wohwɛ yɛ dollar ne yɛ cedi ayi, look, President Mahama sɛ ɛba fam bebree a, wɔn a wɔyɛ export no, wɔn nso bɛ sɔfa, eti no give and take. Oh, balance no. Yɛnyɛ no around 10, 12, between 10 and 12. Te sɛ ntra hɔ. Ɛnse sɛ ɛtra 12 ana wɔn ma no ma ɛyi sɛ kò gya no free for a, I tell you say bi anka do 5 cedis. Oh yeah. Airline ticket kura yɛ fo. Yeah, of course, airline ticket ayɛ fo. Ɛna sɛ ɔkɔ fa ntɛntɛn. Bi bi a ɛba fam hwɛ. Wɔn kan mi ti nya ticket 700 MTN fɔ sending me in and out. MTN fɔ sending me message sɛ because sɛ VAT na wɔn arestructure ate ɛyi ni so aba fam nti no, wɔn nso tete tete wɔn nneɛma so. Ɛwɔ bɛ hia. Wɔn tete tete wɔn nneɛma. Domestic ne bɔ ɔden. Domestic. Wienhyɛn no. Asɛ na ɔsɛ mekɔ Kumasi tua 3,000 two. Domestic ni de ti. Ɛwie ya, me metwa ticket ma ofi from Kumasi to ɛyi, wɔ the last flight never me tua 2,500. Ɛyɛ too much. It's too much. Ɛyɛ too much. It's too much. Ɛti ɛtɔ da wobɔ sɛ flight no bɛ tu na seat no bebree gu hɔ. Because wɔn tete so ma yɛn. Wokɔ Tamale na return na wotua 7,000 plus. No, no, it's too much. Ɛyɛ too much. Na mekɔ Dubai nso amɛtua sɛ. Mekɔ land amɛtua sɛ. Ah, ɛti yɛsɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo ntete so na biribi akɔ. Yɛhyɛ no foforɔ mɛka ho. Foforɔ mɛka ho na competition na ama. Yɛmiem na mo sɛ yɛ de, yes. Yes. Passion baa foforɔ no. Wɔn sɛ nneɛma ɛte ɛso tete kura o. Party starting with low key. Eti ɛfɔ so aba ɛma ɔmo nso tete ɔmo yi. Wotumi kɔba. Ɔmo kɔba, yes. Wokura ɛɛ. Akyere so a thousand. O de ka akyere so a thousand thousand one. Mese obi nkyɛke from Paris to Zurich ma me, mɛkɔ Europe nti no meduru Paris a meyɛ yi. Wɔkyɛke wode ma yɛ ɔde bɛ €350. Ɛno kura te so wɔntwa ne ntɛm. €350. Na ayi ayi wodɔ Ryanair, Ryanair tumi nya Ryanair efiri Stansted Airport. Abesi wɔ sɛ Stansted ana Luton. Luton. O de kɔ Malpensa, Milan Malpensa. £40. Ah, na de wakɔ. £40 na de wakɔ. Beebi a na ɔpɛ kɔ yi. Ɛti ɛti Brescia. Bɛka de sɛ minister transport wɔnhwɛ. Na ɔde airlines no ɔmo ni nkɔmɔ na ɛgya yi na BRT ni deɛ ɔmo hwɛ na ɔmo nfa mmra sɛdeɛ nansɛn adwumayɛfoɔ ho kyerɛ wɔn, wɔn a wɔn nkura kaa ɛne ade, sɛdeɛ wɔn ho kyerɛ wɔn no. Moga minister nso mo proposal ma no. Okay. For transport minister. Mo proposal ma no paa for how to. Eti yankɔ ne hɔ da bɛn? Time bi a bɛ ready bi a. Next week bɛyɛ good ama mi. Sɛ ɔbɛ town deɛ. Mo mo town. Mo proposal ma no ɔho how to transport ɔho sɛ ɔho sɛ Moga meyɛ adwuma wɔ. Meyɛ adwuma wɔ Transport for London. Wankɔ board meeting. Sɛ wankɔ board meeting. Sɛ mete. Na wakɔ board meeting paa, wontumi nfa me nkɔkyia board fɔ kora. Sɛ bi a request. Na wɔn Sɛ bi a request. Me nua no. Ɛka wo kɔ board meeting o sɛ o sɛ ba tena kyerɛ ha. Ebi a request. Yɛwie yɛ ɔsɛ o board chairman. Boxing ni o. Because bi bi ɔkɔ meeting bi sɛ ɔde me kɔ, wɔn afa me akɔ. Yɛwɔ ɛsɛ yɛ kɔ yɛ. Ɛɛ wɔn afa ɔde mi ɔde ɔde. Sɛ wɔ January right? Ɛɛ nti ɛn de yɛbɛkɔ yɛkɔ a na yɛhwɛ. Ɛn de wɔ ho. Na ɔsɛ wotu kwan yi o. Ɛɛ yɛbɛkɔ. Kɔnba ti ho ti sɛ. Ɛɛ obi obiara ho yɛ. Ɔbɔ juma. Obiara obiara ho yɛ. Ɔbɔ juma. Fufu dɔ. Ɔsɛ obi de bɔ yɛ sɛ ɛdi gyina. Sɛ edwuma na ɛde bɛyɛ de sɔwɔ a ɛɛ wɔsɛ wo kari. Yɛbɛyɛ ha deɛ ne ayɛ no nso ayɛ dɛn aka ho. Eti mo ka asema na meka sɛ dynamics in transport ɛwɔ London. Okay. Transport for London. Ɛne dynamics in transport. London transport. Ɛne dynamics ɛwɔ Accra no. Difference nhyɛ dɛ anim. We can study and replicate what is happening. So now fufu bebree bus drivers. Of course, na sɛ mo game kura na me yɛ bus driver manager. Ɛwɔ one of the bus garages. Ne yɛ run ne run route no. South East, right? South East. Ɛna ne yɛ run bus route no. So ɛne ade ade. Eti no run ti mi hwɛ sɛ deɛ queue abɔ tententen na efiri Medina ɛkɔ Akuapem hɔ yi anka 60 cedis, ɔmo tumi gye 80 cedis, 70 cedis nyina na driver foɔ ɛɛbɔ amanfoɔ so. We can stop all that. We got me wɔ proposal, we can stop all that. Ama temamufoɔ no ho atɔ wɔn. Ama driver foɔ no koraa bɛhu sɛ deɛ ɔmo yɛ no nso ɔmo gyae. We can stop all that. Na saa yɛ kwan yi koraa. Ama queue queue queue. We need to educate from them. National Theatre ɛkɔ akoko si Adenta sɛ yɛbɛtumi ayɛ long tunnel bi wɔ ase o. Nkɛ kɔ a na pie ɛwɔ 37. Na wasan wura mu ebi a airport hɔ baabi saa. Na saa de wokɔ akɔ akɔpie wɔ Medina anaasɛ Adenta. Yɛ underground ɛsɛ nketumi yɛ de anka yɛwie o. Ɛɛ yɛtumi yɛ a, you don't need any fresh land sɛ mekɔ akɔyɛ kwan na na ɛda hɔ yi. Na sɛ baami aka sɛ ɔbɛyɛ train ɛbɛfa soro. Oh shia. Na Bawumia aka sɛ wawo fie. Bawumia. Kɛse kɛse wɔyɛ liar. Na onim sɛ kɛn ka sɛ ɔyɛ liar no. Ɔrɔ wosɛ mo wuli sɛ ɔmo ma Medina yi o. Ne nkɔfo de sɛ ɔmo ma Medina yi o. Ɔmo si kɛn yɛ more liar. Ɛna mo sɛ ah sɛ mbɛ gurɛɛ. Wɔn sɛ ɔyɛ wudifoɔ mpo. Ɔmo sɛ ɔyɛ wudifoɔ. Ɔmo sɛ ɔyɛ wudifoɔ. Saa keka sɛ asɛm wɔ nyinaa wie. Na mo to ɔbɛ no wie a. Mo bɛ nneɛma bɔ together. Ɛ mɛ mɛ sɛ mo nkɔ so more fire. Ɛ na ɔmo tama ɔmo ani bɛ bɔ ɔmo ho so no. Na ɔmo ahu sɛ dabi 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 dabi. Ɔmo yɛ ne deɛ. Ɔmo yɛ ne deɛ. Ɛ ti NPP fɔ la mo titi fie no, mo mɛdwɛn ne UP o, United Party, mo mɛdwɛn ne yɛn na yɛn kɔ yɛn anim, na beebi aduro ne deɛ agye gɔn biribi asɛe, biribi adi hɔ ɔmo bɛyɛ a ɛbɛyɛ yie. Professor Kwadwo Frimpong Boateng bi bɛyɛ ni sɛ yi. Ɛ yɛ yɛ ni sɛ yi. Namo. Obi a the whole world bibini a wotumi yi nipa akoma to table so ɛyɛ ho adwuma asa de to hɔ na nipa ne nam. Asɔre nam. Ɛ the only bibini the whole world o wo ba bɛ ah na ɔno, look, 1985 beebi a Frimpong Boateng tie ɛwɔ yɛka ne sɛn around Sankara hɔnom no, Afrikiko Lane no so no, wɔtɔ saa fie no 1985 under Rawlings regime na ɔmo yɛ ɛyi no ɔtɔɔyɛ. Wonim sɛ NPP ba aban mu 2001, Safo Mafo kaa sɛ ɔmo hwɛ sɛnea ɔmo tɔn ayi no a ɛwɔ fam dodo. Wɔn san yɛ revaluation ɛma ne san tua sika biom, nti saa fie no watɔ no double. Oh, tam a ɔtɔɔ saa fie no, Kodua ne yɛn wo ne following year ansi yɛ wo. Justin Kodua. Oh, yes, na waba abɛgyina hɔ nom ɛba bɛ disrespect this man. Politics. 1992, me megye sotorɔ paa firi soja ni nkyɛn. 1992, the day of voting, na meyɛ presiding officer, ana me sɛ yɛbɛma amanfo ahwɛ adaka no mu. Si mo akyɛ. Wɔsɛ hene fa Na wɔ party bɛn? Wo sɛn? 92 na wɔ party bɛn? Na mewɔ NPP that time. Wɔse ɛdɛn, yɛntimi mbie mu. 92. Meka sɛ na nneɛma kakra gu mu o. Ɛna nso mpɛ sɛ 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 ɔntumi mepɛ mbie. Sɛ mebie na amanfo ho sɛ yi wɔ mu ne yɛhwie firi mu. Ah, na sutura di wom. Wona bɛbi adaka so a. Hey! Bɛrima tenten. Me na meka kyerɛ wo that time na sɛ wona bɛbi adaka so a. That time no ma di 22 years, ɛna me sɛ, ah, me Asɛm bɛsi. Me na Noko wa. Me na meyɛ in charge of this ayi. Wɔsɛ wodi agorɔ bɛtete w'ani so wɔ ha sei a, ɛhɔ na meyɛ din. Mpa ɛna me asɛm. sɛ yɛnto aba no. Yɛnto. Ɛma ase. That time na Kodua no adi 8 years, wanto aba no bi. Ɔmo yɛ mmɔfra. Ɔmo yɛ ɛyɛ opportunity no wanya ana waba bɛyɛ general secretary. Ɔnto ne bo. O general secretary maama mu anko olusu yɛ. Yɛne ne nkasa. Obi a wɔwɔ So, NPP bi ɔyɛ a wɔ ɔyɛ yɛ nua kuma, yɛne ne nkasa. Obi a wɔwɔ NPP bi a wɔ attest to the fact sɛ maama mu Pas anko olusu. ɛ ɛ yɛne ne nkasa. O sɛ Yɛne ne nkasa. Me sɛ nana me ne ne teɛ. Yɛne ne kasa. Wɔntumi amfa phone koraa mfrɛ me sɛ, ah, Hope sɛ mate sɛ wodi Alan akyi, wanyɛ o. Yɛne- Yɛhu yɛn sɛ ɔtwerɛ letter kyɛ sɛ wotumi hu sɛ I don't know, kyɛ sɛ nyansa nyansa nkasa no Ebia na ebi ɛnyɛ ni hɔ. Ebia na ɛnyɛ wɔ. Alan Kyerematen ka sɛ wa withdraw from ayi, oh, 3 hours time no wa issue statement, "We welcome your decision," then nti nipa say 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 na ɛkɔ. Ɛna wɔ 38% no. Nyansa abɔ no. Very well. General secretary, ah. Ɛwɔ sɛ party no pam saa afoɔ no. Ɛne ti na last na ɔsɛ ɔmo to abɛti meka ɔmo kyerɛ nyinaa. John Boadu sɛ Afoɔ nyinaa ɔsɛ meyɛ ɔmo to sorry ɔmo paa sɛ me campaign tia no. Sɛ ɛ ɛ ɛ biribi a yɛde firi aseɛ na ɛkɔ soro ana. Ɔmo de ɔmo Nkwa de ɔmo de- sɛ ɔmo suo sɛ ɔmo bɛ pam ɔmo Hwɛ, tia saa but deɛ ɔyɛ ɔmo ɔmo di ayi. pusa kɛntɛn ma Saa deɛ ɔyɛ ɔmo bɛ pam ɔmo nyinaa. Ɛnduru ayi bia tie, saa deɛ ɔyɛ ɔmo ayi, ɛnduru baabi a ɔmo bɛsɛ akɔ akɔsesa no, tie. Very well. Wɔn sɛ 2017, 2007, 17 people kɔɔyɛ no, wɔsi yi ɛtete party no nti yɛkɔ akɔyɛ amendment. Aponfo du nson no. Ana ɔmo yɛ amendment, ɔmo yɛ amendment, ɔmo sɛ a yɛfaale na nipa no bro five a, yɛbɛkɔ super delegate ne akɔ akɔsɔne so de aba five. Very well. Saa super delegate yi nansa yi a wosɛ ɔmo akɔ akɔtwam, ɔmo akɔtwam, mo asa akɔ akɔfa top bottom approach. Mesi ɛnni ɛnduru baabi a wɔn bɛsa akɔ akɔsesa no. Yɛmfa nsi a. The NPP of Da Rocha, Sakis Kek, Victor Owusu, Kofi Buzia, Professor Adu Boahen, Ala Adjetey, J.A. Kufuor, those men of value, those men of integrity, are not what we have today. I tell you without mincing words, the five people who are contesting, wanting to be flag bearers, are just sankwas. I tell you without mincing words, the five people who are contesting, wanting to be flag bearers, are just sankwas. I tell you without mincing words, the five people who are contesting, wanting to be flag bearers,